aso yasene sada na obetwa bibi anom no wadi bibi a twisco energy food drink anope wono nso kutayemu eba ne sa ya secured and security pad nti ansa na edi ubesie ne chese ye ende no endpoint homeopathy clinic kutayemu ena anope ya bobo ye ho afiri haden sempa no akwa akosi baabi asompa funu mahye headquarters sompa 93.1 santimantemu ahwada braka baabi 21st clinic wono brekro na yiko 100.9 so age eto apete ama santeman emu ena 106.1 FM Mankasim Kingdom waje eto apete emfimfini mantemu ene nafa 106.1 FM enu yesompa bonopindu akwana henkuru techiman no 90.7 yesompa nkuransa age baabia no pay sada na duru bono na henkuru sunwane a 98.9 night market ho alaji be kwa na abrosan na fe sompa 101.3 edi ama wonu me womanim asase paso enu yedo ma henkuru 101.1 yesompa takwa atoyemantemu takurade 103.3 enu achi no kodikoda no so baby FM stations no wono ye ginamu dendenden a ye him se o my Ghana franka no Facebook sompa 106.5 FM Accra sompa 106.5 FM Accra www.sompaonline.com ensemi nyina gu ho na YouTube fo no nso mo hwe wo live sompa FM live anopai nsemu a yedidi wontoa wosana ne da etoso dadu enenan ya wada no pay dedi mo akotire bi ne TikToker your friend Sir Prince Ofori don't know about man Sir French comedy and the across circuit court no wama man belly dia na so nya dia enna wo mja no e man befi Chief of Defense Staff wono so abamane die ntia na no atore nchemsi ye na ewie ya social media koko botom na wo de kwabrane ahye no Yera Johnson as you don't get here at 20 ppm on your cone when him was what I one must ye papa pass at Tamala Central by election one match muhu idea film. IGP Doma wo yi se wo monko boa magalam se yentime nkono timamufobia wonom ewo bonte so wo mo ne wo mo de asieni na most reverend God Gabriel Justice Anochi wanonso adia sofo mpanyifo no wanim akomanhia fikese mu na anuoma won makoye no yebebom ene afoforo eka ho a amanone de egina mu bie ena no pai na nakodjesi aso yasene se yemebe mawo wakenkanfo triple aman ejapia apam dada anopai miniminu yaba akosua Odehyieba kodie boatin Afei ansam ne nchemu ankasa enie across circuit court no one mo akwasetena ne nyina da ahwe na no benada ya etwam woni pam ye no bia yesu se one maka nsam wa chese yanka ne nchini ni meko ewo ma Ghana mu ya emu ba kokora ana Prince Ofori dodo no abon ma no se French committee one ni pa ba akoye ka ho na one mo ka nsam wa de fa na no da helicopter ye konya kwanhia ewo boase wi akire ni pa besa nwotwe one mo nyina ahwere one mo nkwano na sansam wa one mo ka na no hye pa emu fakase no kora no sabio ko fa Ghana mampanyi Yera John Dramani Mahama ene na fe ne mpanyimfo bia wan maka hoho enam so ama Ghana Police Service won ko kwakire mrante kwa mienu a na won mo ewo posifo akache na eno na Accra Circuit Court ebra won mo kwa setena no court no ahye se Prince Ofori ya dodo no abode mrane se Fanti committee no won mama ne bail die na sika a watwade ato ne kirisuo aye 100,000 Ghana cedis ewia enipa miensa ewose ye de won mo gina na ewia kire ne ye pa branche no na ye hunu a ya hwe ne kire kwan ade afiri pa miensa ewo na asane pa miensa no wa court no ka won mo asem wo no ewose mu mienu de won mo ye adwuma ya bosome ye tua won mo eka ebiem Abrantia ne passport ye kitan wono won famato aposifo akache kwosise court beye won hwehwe mu nyina ede awie na ebra court no ema ne bel wie ye no entie ye nsaka kire se ne nyina mu no nyade a won ma ne kwan ema ne kofie nam so ama ne meranim ni ya wogina mu di twagere no lawyer afo akwa won nsamtwofo ade ho koma kire mu die ntia ema ne kobasa
And the state is telling us that they are not available. They need to inspect the fixed place of abode of the accused persons who have been granted bail. And what can we say? We oblige them because the only is on our favor. The court has graciously granted them bail. They have been in custody, and now that they have been released on certain by tomorrow, we will ensure that the conditions are met and their liberties granted to them. Obviously, yes, he has spent the night in detention. But tomorrow, by God's grace, the family of the accused persons will see them in their various places. Family and friends will have the opportunity of having dinner with their favorite friends and family members. Thank you. Abusawai ayamanim ni ya wajiramu na wajutwa di aja branch here France Prince ofori dron wa bonmane Safanti comedy. Ene penia ono ene da Ghana Sra Adoma no Chief of Defence Staff Major General William Japan. Na anu awira hoseme esi ya na awotwe ne nura ehun sun kura yenya nsu nwieye namosoma emamu abi ka de eni kwanse wono ka wo mo anu atrapo ama wano akwakoyi wo mo ka no pani yakasa de akire de namso ntia kwabrane yede ne hye koko botom na wonje kwabrane bia keke wo manyi so ani mapa na enya baabi anso se bambom na wose sabre no nya se bia na body bag eni ho wo mo de bi koi sabre no a nenso enam amuno sede na ne hyetie entina eka roba kura enane enu enam so ma ekowie koko botom ena wo mo de kwabrane ehye we ena wo chese ni nyina mu no wo mo gusuwa eye nhwehwemu mapa bi ese won mo yo ehunu ne fare bai ankasa ena afi da akire de wose anama o man so yetu with the available and appropriate material we have on the ground. We had some body bags at the scene, but the remains were so heated that it was not conducive for the bags to be used. It was in a thick forest, it was getting late. We had the option of leaving our remains there to the following day, and we knew what could have happened to the body. So the team that was up there assessing the situation decided to use available material they could lay hands on to start to descend the high ground. At the foot of the hill, they met the medical team, and with the body bags that they had, some of which have been also sent from Anglo-Gold Ashanti, they kept our fallen heroes in those bags decently. Eno Major General William Japan, wano Chief of Defence Staff, my Ghana mo, one yin semianwe. Na manaboya yansa kaputu promo chiremo sa Ghana bayin anam ne so for ya wo show ma Ghana yankrato won sam so Euro Felix ofosu kwache so another dua ana Ghana mama ebekasa we aya no pa no wotwe pe ken ana won mo be hyase ana so no wotwe empa musuo ana won ne Ghana fo be din komo e wo Blaster Square na won ma chire mu hyehemu ana hyehye awodo bia ene funeral management committee won mo ade agu akwan mo sane be na be na nyame yadomo a adomdom ye na wochina ayikase ababa so e wo Ghana mamu fani pa wotwe ye nei won ma hwere won mo kwani nyina no won betumi ayemu hyehye ama no ayeye na ado na Euro Felix ofosu kwache e kire se sa hyehye hu hia kire se nyame yadomo wochina ayikase pa ana Ghana man ye baba ye no enipa wotwe won mo firi mu awam se mo mienu de won ye muslimifo ye yede nkanse ye won dadade na so ye kanya de betumi ayi won ma firi mu nti ye kan nyina de bom se won ye nipa wotwe ya nyame yadno wochina ye beye wonum nyina yi kase e wo ma Ghana mu na ya pe wo mokora bre ni nyina no aye nhyehyeye a e wo se funeral management committee no wo mutumi ade baba to Ghana fo ye nyina da ye hunu bi afa ye ko NDC amanyoko nim na enoda NPP mpanyefo won mo banan ana NDC mpanyefo kokohyiae a won matena kase ye no e won kramantamu na eno anam so mabra wo mkodru ye wodo dokobodom e ma wo mkwakyekyere busuane nyina re ya ne nyina no e fa re wosem kase a asie e wo ma Ghana mu ye gusuoda e bom nchemu na tetena ne dema NDC amanyoko no Owura Johnson na asie de nkatia de tujwa e kire se wada won ma hye papa waje wonum awawa atu na ne wotete kire se wo de krata apiedwa ya wo mu kire mu satamala
Central Nyadia by election no wombe kwa bi ni nyina no ye oyene kase Ghana man ato yen na so so womo de womo da se ye pa se NPP amanyoko no won ma dwene Ghana manfo ho na won ma tumi hu se de aduru de e wo se womo gyamu na wo se bi obi babo mo gya na de ene na wa wo gya wo nan ya keye enti womo akasa adwene wo hu se abato Nyadia sa by election wombe di nkuni wom na womo ade krata abade a womo gitum na mu makwatia election ne de NDC amanyoko wombeko ejira kwanya isoso na yadamase se matise Tamale Central on issue statement se druho amonkobi yadamase se bio se obi bebu ama waja onan se wa ko ayano so ko ja onan kwa na no ayesem nuntino endi yadamase but akwatia de yeba the SOCA and say some ranty threats na counter threats akwatia beye brosanjam we base no isia enemo ya pampam na ombe hono akomanti ya be say anamombi a SCA2 ya party in government ya betu anamombi a SCA2 so the beya asumbi beba na yeshia suni ba kufo ano ushia bia utinkase yeshia ono so free for about utinkase yeshia nti nipa mienu ene hia etimi ko fanta kwaba nti ene enkofo kasa wonso mo ne mo nkofo kasa abusha wai ayetitene ni adema NDC amanyoko no Oro Johnson na siru nketiana na kwakram wono anu ababada NPP amanyoko no asiye papa se wonma yade se bremu odin atise nyina da wata wo machi anye amanyo semse o NDC for nanya na mahunu se ministers of state enu achi kura no se wo moye NDC for kura no enu so kura nkyere se wo monye monuanom Ghana for a motimi ade akire ba na preach bose ya ejade pa but kwambi so etimi ka oman no bom ebra asemu yi baaye nipa edi kai efreme pa ba kone former president Nana Akufo-Addo ono achi MPP mpanimfo wo ma ba mu kro wo ma ne wo wo ba mu ekire anuado a ewo yentem na party ade a ebi ane obi wo ha ade be chinchina no owo different place da bia meka se Nana Akufo-Addo menene shase achepa na yenyina ye UNC na oye general secretary National Constituency organizer Awusiane atonen kai chichina ni dema NDC amanyoko no Oro Johnson na esiru nketia medo ko bonteso eno ewa asante mantemu na bonteso hono bonteso ehona galamse fobia IGP domo awayi wo mo se wono momwa ema yentimi ntwa abanhwe galamse kun ya no wo mkobo pie ho a yakwa kodi wo mo mpabro enam sokura ma ASP Bawa Abdul Jalil ena fe sergeant agblekwe mawena yawo wo mokura prepra na wono mo chese saa de ba ya mabunu sore ehia posi sadoma wo mo ekwa akoboban anase wono mo kwa akokon gadamse yi na assembly member edi wo mo anim ena waboaboa ne doma no enti ekwawie ye no excavator mienu a wono mo hunu ye ba ko de wo mutumi ye ne brebre etwetwen ya ede babesi posi sadom no wo maboboa no ya ewo manso afa ho na ba ko aka de eka site ho a enam sede na yekoso nti no wo montumi amfa sabra meka sei ASP Bawa Abdul Jalil mawena nom nyina no sabra meka sei wo mo eje ayarehwe nanso brebre wo mutumi overpower nkrofo no ema wo mo so assembly member ne penchi Asare Patrick ena efe Odehyieba school kwesiamponsa wo mo de wo nya wo no mo che wo mo asabre wo wo kokoma eboa ama enhwehwemu mapa etimi akoso na sade emunsem besie no SOMPA ya na yekotwe a ye de bremo ebekwa akofa ba
Ayogusuada ejina santema ntemo sane no waka abonta so ansam wono na Archbishop ya wono ewo Kumasi Most Reverend Gabriel Justice Anochi na bapai ane asofo mpanyofo wono de ani mu akomanhia ahimfie ye nyina do ni mbrichie kase a aboga na maya santeman amenei ade ato yani na kuntunkure ne kwabere na santeman wono mu efra ne nina da ejina na amakona du yi atom ya wotoso miensa asante ma ya enei ewato ewo ayasante akunyimu na anamso ama Most Reverend Gabriel Justice Anoche bra wo mkodru ye no woni asofo mpanyimfo chichiru ne nintini pa ya anya simkuma na won bo anan akomanhia fikese mu a wokyere ne nsa ereto wasante mawura otumfo se tutu ya wotosom yenu ni chiri so ne nyina da ayenhyira ene hyeden na no wo sere de afiri twedi ampo ho se wonkoso ankura ne mu wonkoso anhye ne den wonkoso ama ne nkwatenchen de ahoden wo musanse drum re ti se ya aya na nya obia ne tumi gina no ya wo asem bi wono mo atumi bo na asem ne krampo na mo aboto asem ne tumi bo na asem no ankasa no e de wodidi mu a na no fon na mso nti wo sere twedi ampo ne nko atenten ni hira na ho oden se emeto asantemawura so sane be ya asem kase ye te se ye no yensante ni mpre no so na ne nyina akamfu ano nyame ya domu a osana abosom de toso aduonu ba ko na se ya wada ya edi animu yi na ye hwe animu kwan se asante hema na na ko na du ya dom ye toso miensa na wotwe de no ebetumi akoso ewo asante mantamu entini nyina aka ho bi nam so ma asante mantamu Archbishop Most Reverend Gabriel Justice Anochi enedom wo mo bo anan ya wokododo manhia fikese ene na yekoso asew se nana kwadwoje sino nsiabre mu kase ebo a yedifiri SOMPA 106.5 FM Accra na enam ye nkurabata ene afoforo nyina ye obo information center setwa kontromra wono nso eka ho bie anopa danse ho ne mapapa no ne nche ne yefa afiri de odo hyase de awode kwa kowie wono ena afiri bra na yeye motafofo ededa ye na yemu no na woto adanse ho ne ma wadi no kure firi sabre ne besine enam so ma Central Steel for kura abona so enti anopai enchense de bodan so ayon roso cement na doa penti ne nyina ne nchenya enkran tantra herana about no so ansa na bedu 21st clinic na kwadwoje company limited ko baje sempre mo wo ho kuma ase ubenya no ene wo mpotamu ho ba bia wo ho 0204355040 na homa no ya na wapusu se oba ne ye secured a obema wo de kura no we modern security eno nti na make amfo secure sanitary pad de amawo sabre yi a ye de ahotetam maba wo asi onyinta so no secure no ye no Ghana ha state of the art technology enti sade Ghana ye ma no wo musu etie sa pepepe no wo mo hweye no enti wo pe cotton esemu a wo mo sa wo mint bi wom esese wo nkomo no emeye nkomode Mama Excellence Cosmetics asante mantemu de onna eto apete ho enti adum pizza te ho ana se kwada so estate taxi rank ho asem performance dadem eno ane se wo frɛ 0243862158 na wono madoma je so twitwa binom anopei fa bigu nso hiem na kankam fama mofra no ebasa wo mo ho eden wonso awokɔ office no hia bi ebema wani so ate na watumi atena se aye adwuma daa wo mre ho ye fra ne Twisco we no promasidofo na ayo de ohia ne wonsu ehie obetimi de nsu onyunu ayo ama yeye na anya pa na oka ho de a eni etimo ho de mu no nyina one time premium anopai ye be end kase no a endpoint homeopathic clinic a ho na akwa obetimi aka ne prince am free prostate ene ho nyarewa wo mutimo no awo na anwa afakodan wo mo shell signboard ene enkran habro no eno ane se odu wani chirim e spenters kwan no so anase kron mabo hia anopai wo mo kan ye ho ena ye toa wo ewo ensenum ma memfa wei ente metoa Professor Douglas Boatin wono ena ye chairperson edema Public Procurement Authority na peniya kasa no wode kire abibrim empanimfo ne akandifo ahodo se wo mo anwene abibiman ho kane ansa na wo madwene wo mankasa kura ho eba ne sa enkunimde ebo a ye firi tete aprese ebe fa ato no ye betimi ato ama yeye ne bibini ne nua bibini ntam kura no enwo
womfiri ha ne se wonya brebre nura latamamu amane ane wo hunu wo bodafo nsam enye amane kuma breko a anka dedeba ne kokoba wo mu nyina korobofo ma ye firi fikromu a enne kwansenka ye pempere ye ho ama ye dwade ekura no sese akwakọ hyehyɛ miamia ama mfaso se bibima yenya yenyae nche braso se ye mpanimfo won besode aka bom na wadwena bibima ho. Professor Douglas Boateng. My fellow Africans, I believe that we have reached a tipping point whereby we really need to reflect on ourselves. Without supply chain management, without procurement, we are going nowhere. Please, let's not think Ghanaian. As an unapologetic Pan-Africanist, think African. Your market is 1.3 billion people. When you think Ghanaian, your market is only 33 at best million people. We need to think generational. We need to think that somebody did it for us. We can also do it. The skill sets are there. Let's stop putting square pegs in round holes, because at the end of the day we all suffer. Please, the future looks good. Our best is still ahead of us. Stay inspired and God bless you all. Amen. Eno Professor Dr. Douglas Boateng wono ene Public Procurement Authority no chairperson na Utiano na wone bibiman akandifo edi nkomo yi. Yenyina eno so na anopaye na yehutia wamra ye ba ebe wie kase no. Munde dinam se menya foreign call. Hello Papa, what about to be a new? Se me feel London, eko US. Na no crowd wo kura fa me bo mamania. Na Papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko ba sempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kura sere kane no a. Na woduru US won so manfo bo ndin sa na. Hey Papa, US ha kura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obian se na ko jejesi company limited. Na matese wo bi depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura Papa. Oh, no kura pa. A police station in Chanhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no miensemua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwa sepase kumase. Ene ba ko so pokua se nkran ha. Obi ase na na kodwogasi eye bemaba e wo dansi mu. Woton cement ayo Ross, banding wires, and I do a plywood and just a board dance. To say, be a dish a dance as a copy. The pony answer, I to football. Would go come more, what could you free? Accra, we can swat the pool, and the pocracy the Aerocrat China. Was our boo a quarterman, Tantra Hill, Iron City, a month from. Was some beer depot a so our Koshiman, Kumasi Sapasi the Porocrat and China, a Biswa magazine road, head office no. Were beer depot a so our Dientum, a Joshua Accra road, from a son opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a month room. Numbers of month for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the Obian himself a prostate. Na baby, multiple screening, Emma Huni ye, etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajo. Na dear friend premature ejaculation. No, bear maybe a one would offer quaquasia. As a wood dinner huagro, as a watonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye mua. A man mema mo power. A ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anasa bia wonsha wofa baby na ajo. Kidney problem, prostate dear. A ye Endpoint Homeopathy Clinic. Kumase ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so dear. Wamu jinemu ankasa. Ewo spinters baby friend share signboard no. Wudru na ubusasa wope Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebetro. For Endpoint, ewo 0244 867068 and 027 4234 321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufua. Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Na so ebony show one embasso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075.
Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only then it's not on, but as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atu. Na ehefa na moko. Yeko ye train wo garden ni. Na me pray ne. Mama javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama enye plate o eye discuss. Ye training every say ye bese ye inkunim difo. Mo asemunim se ansa na mo bedi nkunim no. Mo hia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a. E po nkunim difo se mo. Mama ye dance. Me mo fa ya po mo di hu hia me. Twisco, power your dreams. FDA aji ejeje inkrato yatu. SOMPA TV, Emma Akituapa. Abusua damu waseye toa ensem no eso na yodakase bono kwa wie ewo Colombia man no emu awewosam ya esie kyerese asrafo miensa ana topa kodie woi bi aka wonmo amanei wonmo kan atiasefo ho biem na womanfo no suse eye nipa bonfo magedonfo bi am hyehye kuntuna se na wode bone ewo Colombia man no mu no womo na sa topa no wonmo kokoto ya ekokwaye drone attack enam so amane asrafo miensa wonmo boban ehye for ma one more juma say asrafo a Colombia man mu no ene one mato e wakono na one mo chirem say saa de yi anya na eba hyase na 2024 ni mu eyi ni tie pa saa drone task no enam so amanipa ba se wo ha eni dunu mu de one mo nyina tinananom wonsia to e ma ne koyare wosem e Colombia man mu a aban no kura de hyehye ma pagu akwan mu nti wo mo si afi mu January ni mu no ana abanya ewo Colombia se wo de enhyema pa eba beba wo ba hyase abom pempe enye drone bia na wo ba hyase ama na ye adwuma wiemu ni adade ntuni nyina mu no antentam ana se enei won manti asempa ama won masrafo ni pamiensa won mo afrimu anam so ama abanya ewo Colombia adiaba sade si na akwa yaro hosem ye papa pasanse ni pamiensa memra kentena wamo a won mato wo kono no ewo se etimi gina so na ka bibi arachara ban no sane be ya wobatum de hyema pa egu akwan mu eno so na no pay ye gina na kodwoje si no nsi abremu kase ye bo asompa de sommo efira no pa no nsi ko se bebo apai mu no ye de wusie afi no waso wafidi a de to edefa ye nkorabata hodo e wo man Ghana mu adamfo pa Radio France abrochimu mu ka ho no de na esoso ye bi ne se dom akwa atai wono mu a IGP won se wonkobo amenko galamse ewo manso afa ho na yenye nipa baasa aso mpanchi sanso ana anai Yero Felix ofosu kwa chene Ghana fo bedi nkomo won hyehye nyame yadoma wo chena wo mo ade egu akwan mu de nam so nti anano atreye nchemsi ye na hu se ye di nipa
ahye koko bottom no eye sade na eja hye wom na wom hye tienti e ka roba kura na enane na we no pani a woda sra adoma no ewo wo my Ghana mu yewura William Ejapon na wode toso Ora Johnson na siedon katia de atudwa waso wada Satamale Central LPP warmachom ho na mmom akwatia de NDC beku ene afofra amana ne de ka ho ene yede somo se na nakwajoje si anopa no nsia sompa kase yebo wakenkamfo ne ye triple emai ajapi apam dada no pa miniminu yaba akosua Odehyieba kodie boatin ye kwaba na ye de Ghana today atwa also Odehyieba special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wede na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Odehyieba special local foods e wo hacho atomic kwan so ho no de entie fre ni local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes wa pro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se eya abonti na aduane edi yenye ni bisa dabi Odehyieba suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se momfra Odehyieba special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mo timi serve Odehyieba special local food pese wo fra eye 02463599921 02463599921 and answer 05947972215 05947972215 for na would dem mama nka bibi kaka fa makoma mo hene ho nkyerɛw ɔbɔ me ne mabusua ho ban me dia no hwɛ mabusua ti awon to aso so kwa won to aso so hwɛ mama nka kyerɛw me dia mama sere daa ne daa me dia no kyerɛ papa ti etimi kwa sabe bia ye obi wɔ ho aba emeya hyase bio intimu ranom na mo kanfo mo saa oh Debbie Pepsodent 200 grams for no ho asɛm na yɛ ka yo ɛyɛ kokoko Pepsodent kokoko promo no nie ɛyɛ Pepsodent kɛse dada no a na yɛ de 25 grams aka ho jiwodie na ba obusua ho ban na hyɛ wo sɛ mu de FDA agye dwade nkratoɔ yi Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha de obi anim sɛ yɛ prostate na baabi omu tibi yɛ screening ɛma wo hu ne yie etu ase a na ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic anase ɛyɛ kidney ɛyɛ liver problem wo fa baabi ɛna adwodwo na de ɛfa ne premature ejaculation no a bɛɛma bi a wo ne wodɔfo akwakwahia asa wo di ne ho agorɔ asa wo to ntɛ ɛne ɛbra Endpoint Homeopathy Clinic na yɛmoa wo ɛma ne mɛma mo pa wo ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dɛm fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa baabi na adwodwo kidney problem prostate de ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic wo se obehu Endpoint Homeopathy Clinic ɛwɔ Kronoma Bohia ɛna Accra hanso so de wo mo gyina mu ankasa ɛwɔ Spinters baabi friend share signboard no wuduro na obusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia ɛbɛkyerɛw fra Endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dɛm fua 21st Clinic yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase ho no sɛ ho techema ɛno ɛne ɛfa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo sɛ dwe wo sire mu wo je ho baabi a ɛnyɛ na ɛno na 21st Clinic ba yɛ adwuma pa wo mu yɛ ntia basobo ma gye no Ghana ha ɛne amono ne ɛnya asɛm ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye 21st Clinic nkoa wo mu de bibiduro ɛna bɛsa o yare no masa de machine aka ho ɛya yare sabia yare bia wutimi de kɔ ne mama ade ba ko a wo ma gye din wo mu pa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wo mu wɔ ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa nifa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so ɛho na wo behu ye Fre 0540311311 0540311311 na 21st Clinic still wo me sciatica expert na fa na moko
Yekoye training wa garden nimu. Na me prane. Mama, javelin. Oh, sa. Na plate nunzwe. Mama, enye plate eye discus. Yeah, training every say besa yeah inkunim difo. Mwa se mwinim se. Ansa na mubedi nkunim no. Muhia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tunchea. Ene fota e what Swiss komunu kra energy boosting vitamins. Ni minerals a. E bua nkunim difo. Sise mwa. Mama, yeah dase. Me mofre ya pomudi hu hear me. Twisco, power your dreams. FDA aji edwedie yinkratso yato. Afedi ya SOMPA no trendy